Enti Biscout nana prempe ene Afia Schwar nigga avec lashe. Me say de Lumba ansana yensie no na nsem wasisi kroma no no enya sem kuma. Me kura say no comment section wo kan waje kira mga klo. Biscout avec lashe with Afia Schwar nigga. Me mo nchire mu no akire wadwen ama me. E wo comment section. Aha Penyah BigscoutMedia. Me so say ni di mo. Obe like video no that about subscribers and subscribe click. Aha Penyah BigscoutMedia. Me so say ni di mo. Obe like video no that about subscribe button now by click notification icon latest update na be chire wa read about me e wo comment section. Me so baswa. No achire for so enya bi ahwe. E do hear that Lumba e ye chinsensem a ni wu chinsensem a e madam Akosua Serwaa we the Lumba the first wife the legal wife. Any odobroni a oye social media wife. But you see the reason for chire say odobroni ana omunimo no. Eti ono ana se omema no abiye kunani. Ema enu akwamete se no omoka se eye ne ho nsensem kra na se poster de so kra no se madam Akosua Serwaa di bebe mu a na ye humoburo bi ebuja fodo no wi as ever great ebuja fodo no wi obu kire mu se madam Akosua Serwaa ni din ko ba aye ne ho nsensem no na bia ye consideration obo hunimo bo na ebusia na bia hunimo ba consider no na ebusia nim se oye Lumba yereda the ebusia nim eni se Lumba Akosua Serwaa de nsan abre no asa the letter account se waja awade na that letter no ene ne Afia Schwar betena media nsan ne obekwan ye be yedede ebebo na adwuche Akosua Serwaa in fact ofre ma me ne ba ifu anesa the we say sensem we no ene ne Biscout na prempe abe clash with Afia Schwar mega so do fa kudu se de me dono na wo be makwaya me egu nanim asesa ye pe omo gu dadi Lumba ni mu ase a eye omo mabo wachidom se ye pe omo gu dadi Lumba ni mu ase a eye nkofo na omada na omu ohintadua kire na omabo wachidom se omo de nsem be fa wo so na wo aba beka because ona sabi wano eso eti eye wo ene sa nkofo no a ene omo de ensem bi ama sefa ensan bra be kire se maami Akosua Serwaa akura ojai eye aware eye omo a omo de eye letter a maami Akosua Serwaa wo kire koma dadi Lumba ebra no de ne fa kwan bone so ebra na sebse wo ye maami na yakayaka de ebra ohun se sebi dadi Lumba watu bata ekọ Ghana no enye yare na no wakọ akosa o nemom na wono oba te wo a wono oba no ewo to eti maami ni gina mu se dabi won wuhu amobi nkeka wakra mi se wo kofie wakra mi se wo kofie akọ akosa ho yare eti minim se wo ho nyina no eya yaresa ana wo sa not knowing se enye sa abotaye ni nti na ade tifie nemom wono oba foforo te ho a sabi meme mpaso mema ware mpaso mimi fie amenu wasi oba foforo mbom ana enne wadane no eye message ana ananete ana maame no ede letter ekoma eye dadi Lumba se opese ojaya ware ana maame ni state nuoma enyapade ahodo a ono aye and according to mra no se enyapade ahodo a no ono aye nyina no na nke wo se court no etimi chem na de maame half mano na wo dadi Lumba also for half but out of selfishness inti dadi Lumba say there be because on person be jama no in this hard divorce letter no our chro come and answer letter na all request for a divorce na mode aba beto abonte no a good dadi Lumba ni mu ase asa sign ma minity sa letter na Afia Schwar enkofo bi akwa tutu eye dadi Lumba sabi na dakamu akwa yi no sa letter na pie no amase eba begu maami Akosua Serwaa ni mu ase o eba se eba begu dadi Lumba ni mu ase because ankenye sa letter na mode beto enye sa letter na mode beto abonte na anka obi anim se dadi Lumba kora no sebi oye woman bitter enye sa letter na wode ba beto abonte na anka obi anim se dadi Lumba a o sorry a otonyom se nyame nhyira ma Ghana ma na se wo hu se bema bi etete oba bema bi ebu oba bema bi eyo oba yakayaka de a aya na wonim de wonye ne ho
na saa bɛrima no onim sɛ ɔbaa yɛfum no ɔda ɛyɛ abosome nkoro anaa wei ne nsɛm a Daddy Lumba ɛkaeɛ ɛnso abusuani nyinaa akyiri no lɛtɛ a Afia Schwar nkɔɔfoɔ bi apiapia no ama ne de aba abɛto abɔnte no yɛ maame Akosua Serwaa estate wɔ mu sɛ Daddy Lumba sɔre a ɔde n'anim adane punching bag awia obɛbom anopa obrum anadwo obrum anytime bia no ɔde n'anim adane punching bag and obrum anu sa state wɔ mu sɛ mark bi ɛwɔ n'akyi ɛne n'ano ho a Daddy Lumba ɛna punche ɛyɛ n'ano so ɛma sɛbi ɛnɛ wɔnya kotwa ɛwɔ ha wɔn nyinaa yɛ kwan a Daddy Lumba na wɔde ne fa so anu state ni nyinaa ɛwɔ saa letter nim a wɔkyerɛ kɔma ɛyɛ Daddy Lumba somewhere ɛyɛ 2018 anu kyerɛ saa letter wei ɛkɔma Daddy Lumba one ɛyɛ ne lawyers saa letter wei ɛwɔ ɛyɛ your friend say Daddy Lumba ɛne yɛ maame Akosua Serwaa nko an nim ensɛm a na ɛwɔ letter nim maame na nkwankɔ gyina baabi ankwankɔ tena baabi ankwankɔ ka sɛ ne kunu ɛbo no maame na nkwankɔ tena ante na mama efi ankwankɔ grant interview bia nemom ɛsan sɛ maame ne ɔbɛn nyansafoɔ na ɔmpɛ sɛ obegu ne kura ne mu asenti o stetiye ɔyɛ wraba a wakɔ school it was the family kwan so sɛ Daddy Lumba ne yɛsɛi ane wɔda n'adi ne nyina akyi no asa akɔfo ɔbaa foforɔ a ɔne ne wo tɔɔtɔɔtɔɔ etino sadeɛ a Daddy Lumba ɛnkɔ ne baabi na ɔno nso nkɔ ne baabi nemum agyapadeɛ a ɔma yɛ enie eti mmerɛ mu no yɛnkyɛm ne yɛmfa ne deɛ ma no wei ɛyɛ krata a wo stetiye ɛde kɔma Daddy Lumba wanfa ma meto ɛyɛ amansan sɛ amansan entie amansan enkenkan amansan enhwɛ o de kɔma no wɔ kokoam ɛnɛ Afia Schwar ɛne wɔn mo bɔ Afia Schwar akyi dɔm mo piepia ɛde saa letewe aba abeto abɔnten ama ɛnɛ Ghanafoɔ nyinaa hu sɛ Daddy Lumba na on treat ma ye ɛnɛ mo nyinaa mama Ghanafoɔ hu sɛ Daddy Lumba na oyɛ ma yakayaka de ene nipa kro a okotutu Daddy Lumba ne nkrata mu esende sa lete wei ekoma eye Afia Schwar ema Afia Schwar de beto abonte no onu mom ana agu Daddy Lumba ni mu ase onu mom ana ama wiase nyina hu se Daddy Lumba obuma Daddy Lumba ombuma Daddy Lumba otete ma Daddy Lumba sebi oyɛ ma yakayaka de imagine na yine panyin mpo a waboa no Akosua Serwaa mpo ana sabi no ɔde na no adane punching bag a obrumu anopa obrumu awia obrumu ɛyɛ anajo na yire mpo ni o na yire a sabi wabrɛ wɔ Daddy Lumba ho ɔno mpo na wɔyɛ ni sɛ yo na nka mpɛsɛ ɔmo kekeka ho na nka mpɛsɛ ne side chick ɔmo nyina nim suban but enne Afia Schwar ene mo a mo kekeka ho no mamma wiase nyina ehu Daddy Lumba na dapa se wombuma etene nyom nyame nhyira ma no abusua na emfiri sebi na komemu wei ama yehu se ne nyom a oka se nyame nhyira ma no emfiri na komemu oto ne sa keke because on practice wonim si bia ebuma Afia Schwar mo na mam yehu na mo fi se edua e ba bebu e de abo eye kwakuo na mo fi se edua mbumbo eye kwakuo eye ye maame eye Akosua Serwaa o na mo fi se mo ba be kan se media gu maame no ho fi but edua embu ambo kwakuo ano na si ene sanu ma we ama ye nyina hu se maame no wa bre e wona warem no wonder say Daddy Lumba na kan ye se mom refi eye Akosua Serwaa no abre na sabi enyuma a wo twiro ye se uwu akire no ma nipa refi eye Akosua Serwaa no abre adenti na wote ase wentime nsiesie wachi so won pese uwu achi ebe basa ankebre a wote ase no anake wo se ka wo ye de sefata usiesie wachi wode nooma etototo ba bia nooma da na emu de ayanyum se eni kwase refi eye Akosua Serwaa no abre unim sa Akosua Serwaa abre etima ye refi na adenti na bre a wote ase no wan fa nooma anhyehyɛ ba bia ɛwɔ se wode hyehyɛ wan fa nooma anto ba bia ɛwɔ se wode to ebra
o tete maame no a maame no e request say jame na menko se wo mpɛ me bie mu a emra kwan so amamra kwan so jame na menko adeti na dadi Lumba wanye saa de no ankene odobroni a waye no say one na pese odi kuna one na pese waye oyere one na pese oye sei no anka ene maame Akosua Serwaa beba wa yi ase a anka wo ba te se wo ma maame anka wo ba te se wo ma maame o ejebusua ye pe obi de sobo na bona eye dadi Lumba ne mfom so na ama ene saa no ma we nyina ba wa na wo pe na wo de uti kwa hye eye aware ba ko ase se wo pese wo no ba ba ko etena onkwan na nyina mu wa na wo de uti kwa hye ase eti anka ne papa mu a ebra wo kohia eye odobroni anka wose wo kona wo kogya maame Akosua Serwaa nanka ugina so na kwa ware eye odobroni ensa no de ba ye nenie o de ma nua boy te no te funeral committee no so on so Pentecost elder ensa na wo de ba ma sende ensa amuna mosie say eye ye maame Akosua Serwaa o de begya Lumba ma sende ensa bi de ma Afia Schwar so won fam begu eye maame Akosua Serwaa ni mu ase me bese me busa dadi Lumba na busua because he said ye nyina ehu emu da o clear sa dadi Lumba na busua no mo de montuma akwa eye odobroni ntuma no ana mo pese mo tete maame Akosua Serwaa ye nyina ye hu edi me pese me busa mu nyina mo say se mo say dadi Lumba ejai maame Akosua Serwaa ana Akosua Serwaa de nensa ebeja ware a me pese me busa eye Afia Schwar onko busa ni pakro na wode saa no ma na esende ne say se eye no kure se dadi Lumba ojai Akosua Serwaa se eye no kure se amamre kwan so no Akosua Serwaa de nensa ebegu aware a edi ebenti ana ebre a Akosua Serwaa ebedru Ghana abusua panyini ene ne wo faase no ene abusua ni nyina ekoye kwose maame Akosua Serwaa yie omode ensa ekose maame Akosua Serwaa yie se mikru dadi Lumba no wadane bonkum so So the bread prayer. We are so. Me bese me busamo aha indi atem ba ye bie adwenem ema enyansafo eteno ma biase mo se oba na gya aware masoma Afia Schwar ama na de ensa bia ba beto se ensa wei ana maame Akosua Serwaa odi begya aware enye nipa baako ana se okogiram egya aware enu ntina so oba sebi se bema eba be ye ne ho ade a yesi nkonya epe adansefo ema adansefo be ye eye aware no ho adansefo sa pepepe ana se egyan aware a oba no e de beto abusua nanim se bema no o tete me bema no wakwa akotwe mpena awo machi bema no ye no ma bia ensem fata enu ntimi de mentimi biem monsa a mode beji aware no enie enye oba no nkwa ne beko oba no ene na busua ene beko akwa ye friends ene nsa na akwa dadi Lumba ono na busua na oba no ede nsa ne ma dadi Lumba busua wi a eho na ebia enye ho na akra na omeje aware na tum ye friends omeje atum se omugu aware no omedi nka etu omfo omedi nka busa de kwenti oba no eja aware na nyina so ne sen na omu wi a omobusa omode hye na ye gya na ware no omobusa ne se ensema wo yire eken eye no kore wakwa wo baabi
Ono oba foforo te wo a mo twempena. Ni abusa bema no se eye no kure. Eni se bema no gitum se eye no kure. Me no oba foforo akwa akwo. Me no oba foforo twempena. Enti no de meye no enye enti mesrew. Me yere de me dono, me peno minja no. Enti na nka be ya me pa achew na sebi me de ade bia patano. Na ke bia oba no so age atum so okay me kunu kura no eye mfonso ne baaye. Enti no apata me. Na ka aware na se aginam. Na mu so oba no still no oba no se da bi ono ne de. Ontimi ne bema wakwa wo nchen entena. Bema sebi se wo sorry a obobo no. Bema sebi wakwa twempena wo no oba ne te edan a anase mpa meni ni mienu da so de mentimi enware ni biem. So oba no anti ase a eno na abusuafo ni ginam egu eye aware no. Na abusuafo no gu aware ni wi a na eye bema no wasum oba no. Me pese me busa dadi Lumba na busua. Se ebra mu na mo se se oba ne de ensa ba ye se wagya aware no. Amamre kwan so musum oba no. Amamre kwan so musum oba no. Se oba ne so wagya aware de a ejapade a one bema no eye enoma a one bema no wo no ye sum no. Efiri na kurei eye maame Akosua Serwaa enye okunu ene dadi Lumba biem. Mo ye sa amamre no manye. Etino ade na sebi mo bese mo de eye enyansafo adwene di agro. Ade na mo bese mo de enyansafo adwene di agro. Yen ye di mamamre o enti yen toto amamna ase. Enye obi a sebi se won ware da, obi ono wan ware a okwa ware wentimi antena ware ase. Obi a sebi ne kunu eni ho okofa abema foforo. Ebeda ne mpaso eno oba be kire yen sebi obi a watre ne kunu abo aboso. Edi bema na chi aboa bema na ma bema na Penyah. Ama enne sebi bema ne din akowiase mansa nyina enye se nipa no ene eba be kire se oba we oba boni o. Enye Afia Schwar na eba be kire se maame Akosua Serwaa eye oba boni o. Because abrabo eye bona. Aware eye sebi aware eye ade a yetimi di tu ye ho a anka wo Afia Schwar de unimu because wo koye no ukofa bema ema ne beda wo mpaso me beche o eti wuni wo kwan uni moral right. You have no moral right. Say ubetima ka se maame Akosua Serwaa eye oba abone oguni kura ni mu ase eti abusuafo amuna mo se se maame Akosua Serwaa de ensa ebegu ni kunu no aware maame Akosua Serwaa de nensa baaye so wagya aware no adenti ana ebra maame no beduru Ghana mode ensa ekose na yi mutimi yes hade ne dia na enu edi adanse pefe enu ye nokre se maame no da wo ye warefo mode ensa kose na yi no musa eman akonhoma sika amamre kwaso sane ye no amamre kwaso no mode ensa ekose wo ba ne kunu awu mode ensa kwose na yie wia na masa abona kohoma oba a dadi Lumba eja no oba mu na mo se dadi Lumba waja no ye yesa amamre wi ye yesa de wi ye de ensa kwose na yi munka no kre ana mama Afia Schwar no e de sa no mo ya ba beto ana chese obese ogu maame na ni mu ase sa lete no ene sa ensa na mo de beto abonte no mama wiase nyina hu se ye kan wo ba papa e Akosua Serwaa mama wiase nyina hu se maame no wa yade akaye wo Afia Schwar se de wo video no wo ye live video no oba bi kura ba betro ye se sa na tie de a obese wonne ne kunu etwempena hwe anu nya no a ode ma no se wo ye oba bra me no be bo atwede me kun me bo me yo say what you if you can be your husband second wife go and tell him why you telling me go and tell him if you can marry a man with me God if you can be my God because nami abuoku that's what it is go and tell him you want to be his wife kwa pia na abua wo kura na wakwa aware ejai wo Afia Schwar kura na wakwa aware amiaba bechew
ewo wo kuru mpa so se one bema foforo eda one bema woforo yesi wo kura ene wonya aware foforo a no bema no ete wo ye America wo se de wo se eye your friend say oba bi ba ukuru no ho a obebo no obekunu on ye maame Akosua Serwaa anko ye na dwen se wo bum ma dodo a omo ba dadi Lumba ho a anka maame no ko ni ntokwan konkon wie yo anka maame ye na dwen se wo kum nipa wo bu nipa anka nye ne se ene sebi odobroni agi ni kura bosu no anka maame ye na dwen se obu nipa oye no ma hodo a anka dadi Lumba kura ni din ne be sei anka nye ne se dadi Lumba timi nya eye sebi wotimi nya eye adwene etro nyom ankanya ne se dadi Lumba etimi nya ekwan o focus ye ede nyuma kɛseɛ ba yo anka dadi Lumba ne career no anka be gu anka dadi Lumba ke yente nka bi mu but obenya ansafo ehun se de bi memfa ne mfa saa kwan wi so memfa ne kwatena TV so memfa ne nkɔma ma efe antenna menkɔ gu n'animu ase because ade a meboa me yɛhyehyɛ ye de me ndwiri ngu ana maame ne de famra kwan so ede ye lete ekoma dadi Lumba sese oso umpe me bi mu a ja me kwan na menko ja ware no ana de so call wofa no a wonya wofa ja isa wo keka se dadi Lumba ye wofa na wofa ne sene sa ade wedi ma afia ja isa kontompo no ja isa na bramba sem no na dadi Lumba wonya wofa wodi asem ba ne nya ball paase ya na eno ano no o kan kwase asem ani sigu minimum o ye minua ba prekope o ye minua ba milim eno ma wo ye wodi asem ba se pe na sabi ye hye obotomu ma o beba be kan kwase asem ba enhran kan Nyankopon se Ghana nyansafo etie de ekono yen tan obia o nokre ne pe mpenifo se so wan fa nokre na to ba bi eda ehira etino enim guase ana mo pese mo begu maame no a Pascala anko ba bia enne mo na mama wiase nyina hu se dadi Lumba obuma mo na mama wiase nyina hu se dadi Lumba otete ma akasa no ma ya maami owo evidence owo sebi kotwa ewo na chi ene na no anka maami e de beto abonten a aka dadi Lumba ko betima kwa aba bebo eye nyame nhira ma akobenya eya akokuduro aba bebo nyame nhira ma because ensem na wo ka no on practice e wo fie ba maame no de hye no ho eye din epeja ne kunu no kodum pempenso bi ene ekwan na mo pese mo de maame ne fa so mo tete maame no ene maame ne ye na adwe se wo de kokota mo na mo se atwa mo se maame ne ye dipabone ni adenti na ne kunu awu na ode eye sebi ensem kokot na sebi aka mo ye de eye a aka mo din ho ntiana ekwan na busua aka mo ye de tena aka mo din ho ntiana mo bese mo yi maame na yibone na maame ne se onti ase ma mo yi na yibone nti mo so ono na enye Ghana de obi fight for the right o yi dipabone ni aka mo busua ni dadi Lumba no aka wo ye de sefata aka ne wu akiri no aka maame nkokoto because what ase no obi ka say adenti na dadi Lumba wo wu ye anene de maame ne de kokot dadi Lumba ko ase no ana ensema maame ne ba be kan ye no aka wono nso agitu mu aka wono nso ma ho kwan se maame ne nkwa aka ne aka maame ne be kokot adenti na dadi Lumba wo so umpe eye maame na unsum no mane nko but o da no ho kono ho kaya o da no ho kono ho kaya wa wo nsoa obi nsoa nso na hawo o free Germany akọ Ghana na wo yare mo hyede create eye sin ni se dadi Lumba wo free eye Germany akọ eye Ghana na dadi Lumba yare na wo yare okọ akosa no wan ka kire o wan ka kire so no bema memia bema ni bi o ye wo kwan hu do bebre so e be fa so a ye be twa ntro de a kire ma se ne be ya ya agenda bi e pese ye sete eno ma bi e pese ye no ne akwa akoye fine se wo so yare into okọ akosa ho yare a aka wo koye no enye wo nua ba mbom na bia
o ma ne behwe wo obi a wo yare okwa akosa no yare a ekɔwi akire no wakɔ akɔ wo ma emma maako be 5 as 6 mo obi a wo kɔ akosa no yare a ekɔwi akire no wakɔ akɔ wo mamu maako nsia mo hu bi da obi a wo kɔ akosa no yare o ekɔwi akire no wakɔ akɔ wo mamu nsia. I stand to be corrected. Adenti ana okosa no yare no wan dwene ehun sɛ me kon meja eye oba ne nkwada e wo Germany ya me kono sabi ya to dan ayetim oba no me baketu akura etwa nufu ano me baketu etwa nufu ano a me yiri a me se me kwa akosa me ho yare e wo Ghana no me yiri na ehwe akwada a otwa nufu ano edi se masame ho yare awie a adenti na me nko back adenti na bema no so wan ko back na mo ka se ana maame no adenti na wan di dadi Lumba chi ama sebi wan kwankwasa no yare sa woti aburuchire ana watena aburuchire da onka sansem hunu no mu amu ka sansem nyina ye nkofo amu ntena aburuchire da because watena aburuchire da a akwada a wotwe nufu ano maame no akwaje eye edan a omutim a omutwe atwa maame no akwaje besia a wode support ni kru sebi na nyomto adwuma a woye ehemfa na maame ne bepesika ade atwatwa saa no ma no anka maame ne free Germany ha ana kwani dadi Lumba nyina call Ghana anka dan a motoye anka hwan ne betwa anka besia a okwaje be support dadi Lumba sebi na nyomto adwuma no anka hwan ne betwa anka beda ne ka because let ni mukra no dadi Lumba no wanya na sedi as a father ana maame na brand wo twatwa saaka we nyina ana sabi edwedwentwefo bi se adentina maame na ndi nachi bema a waya na adwen se o fa saa kwan no so bema a waya na adwen se o bo saa bra no wo ya ne den wontimi stop no Chira wadwe mama e wo comment section. Aha Penyah BigscoutMedia.